Seba say, me yen yam duma sadie, ye wo ye betum mu na enim se ye nkwa na enye nkwa no. Sabi na me ya, ka mu bebre ka mbanya akonya ben me nka be ye dene. Mu bebre, ka mbanya akonya mba ben me no, ka be ye dene. Wo be ben me kwa no won tieska untimi meme. Na sadie be ya Israel Nyankopon bo hye be de dia mamo. Pa cho me bo. O de ahobra sama me sadie be ya me hoahoa me ho nya akesesem wo mo so. Na ma hu sadie Onyankopon Kristo mu ahobra se ya de kɔ na henie mu setie. Uti kasa no. Korinto fo ngoma no. O se asase kɔ ye wo so ebi mu dan bi. Ade ba ko ne se hwa wo ye wo nipa ho. Na de obeyi na fira menani mu no. E se oba kan wato wa menam. Yes. Na akɔfɛ nipa se o mehwe wada pa de wanim guase. Ene wo se ya wo de da menam. De oyi na fira menam no. Ono ana be sa kan wato wa menam. Hwe nipa yi. Yes. Do da menam a wo wuo no. Wi ni no nya hoɔden nya nkwa. Obe fa nyansa bia so aka wato wa menam asa akɔfrɛ nkɔfo se onkɔfrɛ nkɔfo se ye meyi wo. O mehwe wanim guase a de da menam. O mehwe de ato wada pa a de da menam. De oyi ni fira menam. De de be ye wo no. Sa ne nipa tie. Yes. Yenka wayi no ko nso hwɛ wo gina brɛfo be yenkum de bia na daachi bi ba bia akɔgya na wasa ma no so aduru obɛka wato amenam asa akɔfrɛ nkɔfo sɛ omu meyiw na mo ba omu hwɛ wanim guase a ɔde da hɔ wa hwɛ nipa yi a me hwɛ nipa sɛ nipa bɛyɛ de enye odi fat na bɛgya me de no no o hwɛ me bɔne bia ho a wo me wo benya me ho asɛm aka ɛkɔm ne dew ahoyɛ a wo yɛ libre nyɛ saa ɛsɛ mira Yesu Kristo nipa nya ne ho asɛm ka de mo ka ne nte saa na yɛ wo ma ahoyɛ a hyɛ mo mo sɛ de kura Yesu no so ɛnyɛ nyɛmre sɛ nipa benya ɛho ahoyɛ a ne kɔm na no mo de yɛ saa ɔmo so wɔde apo ba sɛ nipa nyina Yesu so nyɛ saa ye ka asɛm a de Yesu ni mo hwɛ ne yɛ ka ɔnte saa nso ne yɛ ka tuma ka to sɛ me dɔfo ne nipa bia na mo ayɛ no kwafo wate Yes. ne saa nipa ne firi wo nkyɛ ya wo nsuro wo ne nipa na mo ayɛ no kwafo na gyi me ma nipa wo firi wo nkyɛ ya wo bɛyɛ nkunimdifo Yes. na wo kɔyɛ ne tifo de a wo firi wo nkyɛ wɔ ne bɛgu ase Yes. saa na odifo adwa bɛgya me mabra bɔtie saa na me life tie Yes. ma wakɔ mu na hɔ ndi de mete wɔ ha no me nie suma asɛm o never me da bia me no na mafutu tena ne no kure adwempa me de no no Yes. akontonchi sɛm sɛm anse no me ni ho adagye koraa Yes. amma me mu sɛ me nka nkyerɛw Yes. ɛmmɛ me na maka kyerɛw nso de bɛn me na wo me mu yɛ Onyankopɔn apɛde Kristo apɛde Yes. Onyankopɔn nim de ne huru mu na wo me mu Nura Yesu Kristo de ya hye yakoma ma no eno na pie Abati. na no David nwum wɔ ha ne nnum ne mu a ɛyɛ edunum 105 verse number 15 Nyankopɔn asɛm a na mo hende bi so onimu nipa wate asfo asɛ ɛyɛ nwom wɔ ha ne enum ne mu yɛ edu enum ati first sense ade a Onyankopɔn yɛ on Israel nkwagye wɔse de Israel mu nkwagye bɛwie pɛ de Nyankopɔn hwɛ sɛ mu nya bi nie ye ne mu yɛ edunum meba ade a Onyankopɔn hwɛ wɔ Israel nkwagye ho Yes. de wade bi wɔ na sɛ Onyame mu na ba mu a na nkwagye ɛbɔ correct to wɔse de ɔhwɛ so mbɛyɛ a bɛsafata ebi wɔ a ɔmo nyɛ na ɔmo nkwagye na timi awie pɛyɛ de ɔhwɛ ne Israel nkwagye ho ɛna ɔse sɛ ne mu yɛ edunum wɔsɛ mo nka me nipa a wasra wɔn no ɔse me Onyankopɔn se de nipa a wasra yɛ no yɛnyɛ de de Nyankopɔn nim sɛ yɛyɛ ntimi nyam bibi a yɛ bɔne fi sɛ yɛnim te bɔne te ne yɛnya bɔne ma Awurade mpoyɛ bɛte mo de mo betimi ayɛ Yes. wɔse bo hwɛ yie ya nkamo wɔnim sɛ mo na mo betimi ayɛ Yes. yɛnyɛ de yɛntimi nyɛ
Hallelujah. Amen. Nyaminim say me metime nwunu ho adwenbone da. But who do obetimi adwene? Yes. The one wo bo kokko. Was it the monka me nipa masra wo no mo de mo betimi aye. Ti was the ohwe fa Israel kwankye ho. Ni Israel se wo ko Kenya me nipa na wasa na wo de ho koto ma ne mo yi ho afiri nkwam. So na Awurade asam se onam no so e be kire se de Onyankopɔn sitie. Yes. Ti nyame bo Israel kokko. De Israel betimi aye adifo ni ntimenye. Yes. Onim se adifo ndie hom no adwen no ode ma ye ne hom ode atene mu no enipa su ni nipa dwenbone ne abusuamusu adwen no eniye mu. Yes. Ne mo de onam ye so ne ye tete mu ntie wo mu. Yes. To se mon ka me nipa Wasa won no. Wasa won no mon ka won. Na mo nya madifo boni bi. Wasa asa ka na mo. Asa mo betimi aye de yi. Aye. De mo na Awurade suma mo. Yes. O se wo ba ekoba ne sa enkwaje be bo. Yes. Wo se mo nyame pe Israel nkwaje se be wie pe no wa bo won kokko. Yes. Do betimi aye ama nkwaje abo. De Israel Nyankopɔn no se mo adwene no simma bi atimi duru sum e ma bone bam won nkwa no kwafo de ho. Ndo se ye ne a wasrae no mo nka yen. Yes. Emepe okun bi ma ho. Mo betimi aye beto wo bo kokko. Empe okun bi ma ho. Yes. Enya kakabe nsem. Ekre. Mo nka me nipa masra wo. Na mo hwe yi. Na madifo no. Wanye wo boni. Wanye wo boni. Wo betimi aye. Yes. Odifo bia bi Onyankopɔn soma na oba obi bone da. Yes. Aye se de nipa mom de ye no. So wo pen kwa na fa sa kwa no so ankwaje bebo. Yes. Nano Gahasi. Nani amo ho nti. Mero odifo Elea. Oni mero odifo Elisa na nantiye. Mero odifo Elisa. Eni die eni ahobrase ode ma mero odifo Elea no. Ene ma mero odifo Elea ho ba ne so. Gahasi de ani amo ho. Yes. Mero odifo Elisa nkono kwata asra no se enkaw ne wasefo. Yes. Mero odifo Elisa Nyankopɔn te ase. Umuadia. Yes. Wa ma ye honhom a etimi de sei. Ekre. De etimi de gie. Yes. Honhom a me de ye adwuma ne kwankwa me fa so menyae. Ya fechem ansa na Awurade hum mobo. Sebe ya no kre be de dia ma won to aso. E de na me de aye wo. Nyankopɔn de maka to se ade be hia me wura Yesu ye beda na sese. O kana sɛm a ya na emuhunumu ni mu ntiase ne so. Nyame hunu de nipa na mo adwen bɔne mo betim da ya adifo. Wo se eba sa nkwaje be bomo. Israel mo nkwaje ne mo amagye Awurade adi amana ma mo nkwaje ne nwie pe. Te mo nhwe yie e wa adifo no. Nyankopɔn so wasra bi nyame nanim se wasra bi. Wo se mo nhwe yie e wa saafo no. Oni mo kwankro fa so a. Be de honhom yi adwuma. Ba sa ka kan ka ba ha metene da ka so wanya bi. Ye. Ka so wanya bi. Yes. Nanso hwe se wo na matene kora to da hwe ba wadwene koduru. Enipa ti mo sum. Yes. Enipa nye. Yeah. Enipa ti mo sum. What you want now, you need be a man. Oh, I get the bonny ama. Yes. A soft one a dear for a dinner, some bonny man to a bean si makwamu da. Yes. But didn't cry, no one who you know. I say, oh, my bon, some boo, I'll say. Over sorry, Tiamia. No crime be ditched and a bit powerful. Yes. I know some for Paul.
ɔsɛ Alexander kɔ ɔbrɛ dwomfoɔ no yɛ mbɔne pii awurade ntua ne kase de ne nnwuma si tie Yes. ɔne sɔre yɛ a yɛn nsɛm a Onyankopɔn de soma no sɔre tie a ɛsi ano nyame ntua ne ka. Yes. 2 Timothy chapter 4:14 kae ne tie ɔsomafoɔ no ankasa awurade nhyira no ɔsɛ sɛ ɔbɛsɛe Nyankopɔn adwuma a Damasco so ahomɔborɔ a ɛbɛdom no no de a awurade ntua ne ka. Nyankopɔn asɛm ɔnam ɔsomafoɔ Paul sɛ ɔde mu onipa wɔte asefoɔ asase ɛyɛ Timothy no de ɛtɔ so mmienu ɛti ɛyɛ na ne mu ɛyɛ edu ɛnan ɛti asɛm sɛ ɔtomfoɔ Alexandru ne mu ɛyɛ edu nan wɔ sɛ Alexandru kɔɔbere dwomfoɔ no yɛ me bɔne pii awurade ntua ne ka sɛdeɛ wɔn sɛ kɔɔbere dwomfoɔ no deɛ wasra no wɔn sɛ ɔkɔka no wɔn sɛ ɔkɔyɛ ne bɔne adentia ɔsomafoɔ Paul makasa ɔbɛti bi na afei ɔbɛyɛ miniminim sene wɔn mo to ahyɛ aseɛ sɛ nipa n'adwene Alexandru ɔsɛ nipa n'adwene deɛ Paul mo ka no nyɛ saa wode tie wei se saa ɛbɛhyɛ ne tiri mu saa ɛna ɔsɛ nipa adwene ɛna ɔsomafoɔ mu wɔsɛ saa na woteɛ ɛnɛ deɛ wo nso wahunu yo yɛbɛhwɛ baabi atumi wɔ. Yes. Alexandru adwuma no papa no obi oyɛ gold ho adwuma kakra wɔ ne nsam. Yes. wɔde ne kakra sɛ nipa adwene ɔsomafoɔ sɛ saa yɛaka asɛmpa ma Agyemang afei akyire deɛ wo so sɛ yɛ nie deɛ yɛdua no wotutu agu atwa yɛ koraa sɛ saa deɛ yɛsu ato amena mu ne saa deɛ a mɛma hunu sɛ mewɔ awurade ɔsi nti Alexander kɔɔbɛ dwomfoɔ no yɛ me bɔne pii ɔyɛ me bɔne bebree awurade ntua ne ka sɛdeɛ ne nnwuma teɛ awurade ntua ne ka sɛdeɛ ne nnwuma teɛ ɔno na wo nso hwɛ wo ho yie wɔ ne ho ɔyɛ dɛ afei ɔsomafoɔ sɛ nipa no ɔte saa no Alexander de ɔte saa no hwɛ wo ho yɛ yɛdeɛ na ɛnyɛ nipa biara na asase yi so yɛte asie wagye Onyankopɔn de ɔba ha so da bia mɛka sasɛsɛ na ade wo ho abɔ no wobɛyi wahwe hɔ kyena wo wobɛyi wahwe hɔ kyena wo so wopɛ sɛ ɔhwe hɔ wɔbɛboa wo ma wahwe hɔ wompɛ sɛ wogyina wopɛ sɛ ɔhwe hɔ wɔbɛboa wo ma wahwe hɔ ɔse Alexander dwen na tiri mu no ɔno na hwɛ wo ho yɛ yɛdeɛ ɛwɔ ne ho ɛfiri sɛ deɛ onipa no bɔ wɔ asafo no mu sɔre tia wo Yes. wanhwɛ wo yɛ wɔ wo ho a Ado ho kɔbɔ no a. Sɛ wadwene. ɔsomafoɔ no hu sɛ deɛ ɔde ne ho bɔ no bia ni hɔ a nkwagye wobɛnya bi Dabi. Nya bi. deɛ ɔde ne ho bɔ no ho bia ni hɔ ɔbɛnya Kristo mu suro ne anidie Dabi. tɔ so ɔno na hwɛ wo ho yɛ wɔ ne ho ɛfiri sɛ deɛ nti ne sɛ osi yɛn nsɛm ano kwan bi nsɛm a yɛreka no wɔkyerɛ nipa sɛ yɛyɛ atorofoɔ Yes. deɛ yɛreka nyɛ nokorɛ Aye. yɛyɛ nipa bɔnefoɔ Yes. ne saa deɛ ɔde na awurade bɛkyerɛ no Aye. Wɔne so. na ɔhunu baabi atumi wɔ Yes. yɛpɛ nipa adwembɔne ne nipa ho adwembɔne ne ahoɔyɛ a ne ani bere saa asɔre ne na meyɛ di a saa nhyiamudeɛ no mu na yɛhyia di a saa bere nkɛ fie sisi nyinaa nkɛ bubu aba mu kɔ Yes. na yɛsesa yɛ prayer materials ne ho ahwan powder ne nsamena ne nku wo na w'ani afira wonim hwee yɛsɛ tɔkɔ na ɛbɛboa wo Yes. wotɔkɔ na ɛboa wo afan mmoa so afan wontɛmi nsɔre madi wo sika Yes. kaa bɛsi hene baabi anka ɛbɛwɔ ɔboa kɔhwee no Yes. Onyankopɔn nkɔ anokɔfoɔ no nipa fa yɛ ho nhyira nipa sa fa nnome Yes. metumfo sɛ fa nhyira Amen. hallelujah Amen. metumfo sɛ fa nhyira na ma nnome mpare wo yɛ mo nkɔ wo sa Gahasi sɛ mmerɛ odiyifoɔ ɛlɛ sɛ odi wurɔfoɔ nnome kɔyɛ kwata no monkɔ hyia sɛ sɛ ɔnyɛ obi ma ne saa no yare a Dabi. nyame na bua nyame akɔ ano nyame ɔkan sɛ nyame mpɛ sɛ bɛto wanka wama na ama nti nyame nsoma na kɔ bi ama wo Gahasi ɔnsa yare ma ne nyɛ yie da nti odiyifoɔ bi nyame ho mmɔ no so sɛ deɛ ɔsrɛ ma Gahasi ɛnkɔ Yes. nyame Nyankopɔn kyɛfoɔ de ne yɛ nsɛ na hɔ Yes. ɛna atorofoɔ aduanefoɔ ne abosomfoɔ nso srɛ ma wɔn deɛ booboo wɔyɛ sa waka mu
ntasuo firi no dakro sɛ buo bi pɛ ne ho asɛm abaa bi pɛ ne ho asɛm dadeɛ bi pɛ ne ho asɛm ɛkɔbɔ saa bea na baabi a dabi ntasuo firi no ɛboa anaasɛ abaa na dadeɛ bi pɛ ne ho asɛm kɔbɔ a afei deɛ ntasuo ni gya aba ma mogya na ɛba Yes. ntasuo yɛ ade fufuo dabi ɛbɛfiri wɔ aba dabi nti wɔn ahwɛ abɛka saa ade kɔkɔɔ ɛni hɔ baabi ade fufuo ni firi ba no saa bea na ade kɔkɔɔ wɔ hɔ de wɔn ahwɛ na sɛ wohuru dabi afufuo na sɛ ɔde fufuo ni di agorɔ a kɔkɔɔ ne bɛba abɛhaw. Yes. Nyankopɔn adwuma sɛ de odiifo Agyemang yie ɛna fam o Debi. Nafo. nti na sɛdeɛ metie de wafa me so ayɛ wei nhunu bi wɔ asase ne so Acha. Israel Nyankopɔn na ɔbɛkyɛ wo Ama no aye. Nyankopɔn nipa konkron nam no kwafoɔ nam a ɛnyɛ nea mo ho ntia ne da Debi. na wɔni a mo ho no bɛma wɔhunu amane Yes. wonam Aye. bɛhunu amane Yes. wade kyeɛ mu bɛhunu amane The great. wosum mu bɛhunu amane Yes. wo sɛ obi antumi ntena bɛka odiifo Agyemang bɛgya me bɔne miɛntie Aye. ka me bɔne miɛntie na obi antumi ntena na afei kasa ne nkɔ so ntoa so Aye. enyuma pa amada na die maka hene ho asɛm akyerɛw maka tene ho asɛm akyerɛw Bebree. mayi Onyankopɔn do akyerɛw ne Yes. tumi a ɔde ne nsɛnkyerɛ me saa de ma wo kwa Bebree. esi wɔ hene fa Aye. hene fa ne si yɛ nti obi antumi ntene no afei yɛ kasa bɛɛ no no Aye. ɛde bɛɛ kasa no sɛ obi antumi ntene Aye. wo sɛ obi antumi ntene a sɔfo wo na wɔka me sɛ metene nti wankasa fa baaboro ne kuta no fa bɛkyerɛ me bɔne Yes. ɛnyɛ no ani nti wode baaboro ne bɛkyerɛ mbɔne deɛ ana magye atom sɛ obi anyɛ deɛ yi na ade baaboro ne ba na bɛhwɛ ma kwam na obi antumi ntena afei ne waka wano ato Yes. na wate aseɛ sɛ sɔfo wo na wɔɔkɔhwini a wɔntene wo na wonim deɛ woyɛ Yes. na mmom me deɛ menim me Nyankopɔn na ana ɔbaa me nsra no Yes. sɛ ɔyɛ kronkronni Amen. ɔyɛ teneneeni woyɛ nipa wɔ ha woyɛ badwemma aduane ntifoɔ ne monyam to fam da Yes. Great. na wɔahwɛ yɛ aduane nti nipa bɛtietie wɔ ne monyam so Yes. ntɔn wɔ ne die ne wɔ ne monyam ma aduane da wate Debi. ɛkɔm wo kun kura ma ne nku Yes. mepɛ sɛ nipa biara deɛ ne deɛ ma ɔsoro Nyankopɔn no nti na anokorɔ de ma me mayi na di akyerɛ mo sɛdeɛ Israel me Nyankopɔn magyanom Nyankopɔn no ɔsi teɛ Yes. ade nti a mepɛ sɛ nipa biara de anidie ma saa Nyankopɔn wei Yes. na David duru atifi deɛ ɔsɔre Onyankopɔn David duru atifi baabi a ɔsɔre Nyankopɔn asɔre fie hɔ no hwɛ hwɛ Akini Husaya behyia no Akini akoa bi wɔyɛ tribe no yɛfɛ no Ak nti ɛte sɛ yɛsi asanteni ɛbono yɛsi bono ni nti wei na ne tribe no yɛfɛ no Ak na wɔsɛ Akini Husaya behyia no obɛhyia no wura David osunsuan n'ataadeɛ mu obɛhyia no na osunsuan n'ataade na dɔte egu n'atifi ɛna ɔsa dɔte egu David n'atifi ka kyerɛ no sɛ n'adwene ne sɛ ne botae ne sɛ nsusue sɛ David yɛfiri saa abere kɔ yɛwɔ Absalom afa ma firi hɔ ne ba no aba abɛnante firi na ɛkɔmɛ ne wɔn na ɛbɛkorɔ Yes. ɛna ɔbɛka kyerɛ David sɛ ɔne ne bɛkɔ na David ka kyerɛ ne sɛ sɛ wɔne me sane kɔ a sɛ wo Hosea a waba sɛ wobɛsan ne me akɔ no sɛ wo bɛdi m'akyi na ne me kɔ a wobɛyɛ adesoa ama me David se akoa no wobɛdi n'akyi na akɔ no bɛyɛ adesoa nti wɔmpene ne akoa no yɛ deɛ nkɔ nti nyɛ nipa biara na ɛtɔ da no ɔso no wobɛkɔ ama ne kwa na ne ne kɔ Yes. ɔse baabi a yɛsɔre Awurade no ɛhɔ na David kaa saa asɛm wei Yes. asɔre fie hɔ asɔre fie hɔ bi asi pɛn Hallelujah. Amen. Nipa yɛ si bɔne kwan so a bɔne ntimi mfiri ne mu bio
ɔhwɛ ɔbɛsra ma ɔhu sɛ afiri mu bɔne ati ne mu no ɔne bɛba ansoro ɔbɛpɔɔsen wo Yes.